In the light of these issues and her recent disrespectful behavior, Nana Akosua-Aso Sika-Breye has been suspended. Afua Moshia Buha Mrancheni Mabawa Honorable for any union press for Maba Yohane Yura Home Yura Ho Yenia Tai Koko Enam Enyamabia Esi Yanura Sinya Hema Nana Akosua-Aso Sika-Breye otosu mienu oyeye de oyeye no enye buo enye nidie e de mabo ankokwa konwa wo sunyane na enye se ese yakomanko na mum eyade a ekire bu a ommu Nananom hihye ya traditional leadership bia omu eniti no timi ya saade no de si ye no aya nimtiebuo kese ema ya mamre ne ya mane na onam saso atwe aniguase aba Nanabo Ahenkoko akonwa kese a ewosunya no eno no ye hawo aya bufusem aya botesem eye musuo na mame no oyeye no na saade no oyeye no undermine the integrity of our leadership. Ewura ya se esei yempanyini a yedi no ha na krono community na ewom no enyema ekura ya bring it together and I say kai bom no wa woso no ye wo hene baako ye wa mamre baako na wosunya ha na ye pese ye kane ye team no to say sunyane traditional area ha or therefore Nanaabo Ahenkoko tosu mienu ono no yo hene ono na Bono Regional House of Chiefs Ajenatum Emra Nanade Opese Odin Junction Beto Yeso Ewo Bono ne ahemfo Bedwanum Nananum Ebogu ye Echere se enye adwuma enye papa de oya ne nye eti ye bogu ye na ye atankonwa ye wo ha de ye gina pintin emfa ho ne obi ye emfa ho ne obi a ayeso kan ho onkan ho oba no wadwane na wakoha na wabaha kori bravi ye de ye nipa a ye hia hai ye na sifom team chise wuo ye gina odefo Ojiamansan Ahenkoko tosu mienu achi a otosu mienu ohene fefe ohene animonyamfo ohene mindifo ohene awonyansa umpewe ubede opem mrantie asem opem kwada asem ojuni mai ho wo umpewe oyobia piao era masisa mutamu nachi se oye di kamfo papa okano kure opasindwie ni hoko nyedin apenso oboaboa nipa no ese fatani din no Ojiamansan no onyi nipa obi amba ne nchen ma no mpam no da utimi esiminya kokodo pampai eba no ho a woje ukama o sire kirew
onka kasafo nkyerɛ ne mpanyimfo otie ne mpanyimfo afutuo asɛm bia ba ne ye ne tirase ne e ka sɛ ɔne yɛ adwena ɔgitum ɔne yɛ nya adwena ɔkyerɛ na adwene simple na yɛ kɔ yɛ nim ɛnoa ne de yɛ de te hɔ ɛnoa so ne yɛ pɛ ɛnoa so ne yɛ bɛyɔ ɛnɛ kyerɛ ɛne ade kyerɛ nyinaa ɛfisɛ wɔyɛ ade bi sɛ mpo wɔn a yɛsɔre tia no bra yɛyi no sɛ ɔmɛyɛ ɔhene no wɔmu n'ani emu obiara so ɔboaboa wɔn nyinaa no ɔtere ne nsa sɛ ɔmommra na ɔmɛka ne ho na yɛn nyinaa yɛmu sunyaman yɛ hene nie ɔno ne yɛpɛ na yɛba bia yɛaduru yi yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ owura no a Nana Hema de n'asi ɔhene no Dr. Osei Tutu sɛ ɔno na ɔka nipa nso a ɔhema de no maa yɛn sɛ yɛntoto wɔn ano no na ɔka ho yɛtoto n'ano no wampaase o Nana Adontoyine a na ɔyɛ committee member bisa no sɛ mmienu pɛ sɛ wɔn ne panyin Kwadwo Maaboa a ɔno kyerɛ sɛ saa ofiri saa papa no lai papa no ɔne hwan wɔntimi anyɛ no wonim ufie mpanyinfoɔ na ɔsɛ bisa papa wa kono sɛ de sɛ panyin kontɔ ɔsɛ onim obiara na mmom hyɛ nyame adom ne yɛboa no na ɔba na ɔsua ne yɛakyerɛkyerɛ what be that onim babiya onim amamre ni mama ne bia wosua ha ye kuro yi abakosem onim yahye so asem onim de omo ne agi hye tata omo tata ye onim hwe oda hotel so ka ho oni da brawa Ohimani tumi biara sɛ oyi ɔhene bi ɛka yɛhene ho na deɛ ɔyɛ no wɔ bakuni aba no yɛyɛ nye ntum amamne kwan so no ɛnyɛ ɔhema ɛna si hene it is never true ɛnyɛ nokore ɔhema duty ni sɛ ɔnominati woni wabusuafo behia fie ha ya na motoato adwe na muyi nipa nson sɛ safo no empere akonwa no wona wodidi no ma yɛn ma yɛdi miɛnsa yɛdi kan nana ne di kan doctor neto so ana banyi confusion ana gachi edi achire no ne yɛka se no wagigi binom abrade enso abrade a wopɛ no kora no a fa wo ka ho efisɛ sikasɛm empam ɔdehye ana wote ase na wode saa nipa no ka yɛ ho na waka na ha awɔ mpanyimfo anim asoɛ ma yosu sɛ saa deɛ no a wo pɛ so ɛbaayɛ no wo ma bi si da ɛno nti mude dinu bɛma yɛn na obi a yɛbɛyi no bia obia yɛde no bɛba bia wobɛgye no deɛ woka kyerɛ yɛ no yɛbɛtena ha no nana nifa hene ebisa wo sɛ nana wɔn a wode ɔmo ama yɛ nipa nson no obia yɛde no bɛma obia wobɛgye no wo se ane obisa saa 3 times ɛwɔ ha ya ɛma wogye tim afei yɛbaeɛ no yɛyi papa yi baeɛ a wo sɛ mempɛ ne gyim no nyɛ adwuma ɛfiri sɛ ɔmu adeɛ papa yi ɔmu adeɛ ofiri ayi baeɛ aburokyire baeɛ koraa wɔ amekyea no which is not true na ɔkeka ne nsɛm ɔha ne yɛdeɛ sɔreɛ ɛnti meka ma obiara te sɛ ɔhema duty ni sɛ ɔnominati
Ye kingmakers, ye see hene. Yes. Obia Shaya on Sanche or Himau or Shai kingmakers. Yes. Ye Krontre Akom Benkum Chafuo Adontin. Ye Jassy or ye kingmaker. Yes. According to Sinyane ye airline. Yeah, they are establishing Niema was senior traditional country. Jassy is not, I repeat, Jassy is not a kingmaker. On cut kingmakers. On your tone, the other say, yeah, lady, I got you. Never be obia on Jimmy. No can no say. Ye, papa, me, Shafo, Nifa, ya manifie, am a bona man, yes, sir. Nipa ya yini. Ye bona man, just no kind. Was you what on your TV? The year 2 in war, the year or just here. DMB Nancy. Yeka, ama ma moha, Monqua, Moncanchere, Moncrofo say. Ya culture, Mose, or him, I know in the Siacunya. Or him, you only nominate. What nomination authority are the kingmakers that are by meeting with the elders of Wankoko Stool. Yes. Namasalati ni partner with the Nama Yen said, Yenny Bakope Mount, Ye house member. In the old way. Yeah, see, I said. Ye bachelor, ye to me be. Ye bamano answers be to near Oyano. No, Mobati was actually. The air came out and said, Sinya, or you be oh, yeah, or he was in a traditional area. A free or therefore or German sign while Coco or Tosuminu. Echi. Or no guana your hearing. Or no, or di senior mind so. Senior mind at the beer Yanedia. Or no, Yafa a mamreni a mania quansonia yino. Na Bunu Regional House of Chiefs. Ajina Tum. Udia was on Tiasia Wakosamai. And the Yamfa. Injunction to you. So Nananum Shemuno, almost like a marriage. Yeah, over ye, Dina Nanko, no go did and a waba, oh dear, Wako to groom. Who would you acquire? No, Oko boy, acquire you say, Via Biase, and I see him. She have vomited, yet Jaya say, and an Alano Yaya Mamre. Now, Cotraco can say Via Biase. And a lawyer can say, Diano within the confines of the palace. I infiano Ebia, Diana Sin, Bibia, Joshua, Diana was shy. Nanam Tia, Asopom, Ebogu, ye, the a substantive case in Aya because what's that here? To us, na young concoy and Naya share DBC. Why this sudden change? Now I go say to Kurum, Baguniaba, V. Nampo, Amamna Quansono, Sadi is in it. Sadi is in it. Our Fie Utokurum. Onya in China. Onya in China Kaho, the Chesuka. Yeah, in the Bacope. Yeah. Oja mansan asan de jumadie bi ahyaminsa jumadie no yadini dada na yadi awie no nso no sese onyan take full responsibility intimi na me da so hwe akire intimi na sese meka kanina na medical kan borofo to say them can't wait on me. In the light of these issues and her recent disrespectful behavior, Nana Akosua Aso Sika Braye has been suspended
So what Europe and as America was any Skadiaba Ghana they send with money transfer no and I make for a day amount. Send network ben no use you bet me a day send it. So we send it a day a good mobile money wallet and as a bank account so a day many per chrono bet to me a day send it. Now I was any just say first transaction no ubenya a $20 free. The answer be using a promo code JSXM2 and a screen so offer or first transaction ubenya a $20 free. Meaning the Atre Bruni. Aha, Yalan Media Ghana.